ya wonchen se ye no ebitua na mo afa Awurade asemo erisa wadwane me abomodan na share live video no na power tap the screen o share mo Facebook Evangelist Ojera TikTok no so Evangelist Ojera ana YouTube no so Ojera TV se o show bre no anonso abapa ho sima aduasa ebako erede ye wura mu ntempa ya bebo mpaye na yesua owura Yesu Kristo asem ene eye makenka fo no doso ha Evangelist Joe ewa ha na Bible reader Isaiah ononso ewo ahase ene eye menua eye Yona Yona osankani Yona udifo Yona the Yona we de nya de edinso mene no no all right ebreko enti sabre yebeko eye osankani Yona nchai na wode empaibo edi dwumadie no anim yadofo bi bisa se night with the apostles mentimi anko bi ne dabi yeto so every studio ha na yede nyame asamano aba dia abede no yakubia enyeye eno ade no sa pepepe na yekono minu Kristo asundwe nka amen na pomtu sai eda Awurade Yesu Kristo ase enanso yara obade na ase ode yankwa che sa na no kwase mini o hwe Facebook ni YouTube dia mse ya ba hwache okre ase aye TikTok no nko a kwase mpa ena de Kristo bie kwai ode abewuram ewo studio ha sa na esese yede onyame asem no eba okre ansana yebeko onua Yona enchei na wabompaye no sede dani de nyina no yegusu a ye kan Awurade asem no edanso we bi kwai e de amaye sa se yemfa Kristo asem no emrew baby a wo hwe me firi bia no me bacho bebre osaka video no a na wa share na wa comment sa o show mo TikTok a obetimi apeke me number no ewo me buy ho 96 ni twat wo o show me profile ho no na me number eda ho ukwara we ni ukwara bia na yehia bompae ewo Kumasi Sokoba Wood Village sa eyo sofo odifo Jacob Echi one empenifo eka ho enyina be ka bom na yede wa yempa abo ama bibia ya asundwe hallelujah amen Jumedia yedie ya fatu ye honso se de biara da ye beba live sa na ya bebo asempa no dewuru de bia sa ebra abo Ghana tam no ngotwe bere sanse ene eye fiada watch night ewo honti sa ana ya hyase ntem okre serebe ya yebetimi akuyenim kakra ansana watch night no ashase inshanka Yesu Kristo den amen enti ebema yenua Yona abompae enti odaro ma fe kompa abom eba mjo ebompae osoro ni asasi ro nshira nka wodin amen eda wase mpepe nso adu nko abeduro
sɛ yɛ pa wo twɔ sɛ fa bɔne kyɛ ɛbra so sɛ yɛka wo nsɛ mpa kyerɛ wiase ama nyinaa wasɛm sɛ sɛdeɛ nsuo tɔ a ɛnsa nkwagye sɛ afo asase awie no saa na wasɛm nya tɔ fam pɛ ɛnkwagye sɛ ɛna adwuma wie fa asɛm no so twe akra ma ho no din ma wotumi madi hene wadom ti ɛnyɛ hɔ amen amen yo yɛda ase nua nyankopɔn nhyira wo amen ɛne empire soronko a wabɔ ɛde ama dwumadie no sa yo nyame ma ɛne adɔfo no mu a ɛnɛ anwumere kristo yesu adaro ma wasame abɛhyia mu no yɛbɛda awurade ase bio ɛfiri sɛ ɔne yɛdi no ye sa yɛde nnipa bebree ɛna hyɛ abrabɔ no ase yes nanso ɛnei no yɛtu yɛne hwɛ wɔn mu a dodoɔ no ante ase kɔsɛm ebinom awu ebinom nso so ɛde da fi ase ebinom abrabɔ ayɛ basaa sa na asɛranka owura yesu kristo sɛ yɛn deɛ da ne da nyinaa no ɔde ne tumi ekura yɛn mu amen meka kyɛ nyame ma ne dodoɔ a ɛwɔ tiktok sɛ messages na meka no yes deɛ maka ɛwɔ tiktok no nyinaa no mede bɛfa mfidie m sɛde bɛyɛ a yɛbɛnya rere sound no sa ɛne video no biribiara bɛyɛ kama kɔsɛm na daakye biara no da hɔ a ɛno nso so ayɛnka yadeɛ nti messages no bi wɔ hɔ no mu a yɛaka yɛbɛsɛ si so sa ɛfiri sɛ nyame asɛm deɛ yɛni sɛ maka wiatwam yɛntwam da nti sɛ wohwɛ m wɔ tiktok a kɔsoa no ne mentena sa na ɛhyɛ live program no ɛma afoforɔ na biribia nso ɛnyɛ kama amen amen ɛnɛ wiase a yɛabɛtena mu anaasɛ yɛabɛpie so no yes kristosom ɛmu wɔ ahyɛdeɛ ɛne mmara paa nti sɛ wobɛpie asase wei so na wobɔ w'adwene mpɔ sɛ wode wobɛma kristo na wo ne nanante a ɛsɛ sɛ wabrabɔ ne wodwumadie bi a wudie biara no ɛfata kristo asɛm sa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn a mu wɔ akyiri yes na ɔmo mmɛn kristo no ɔmo hu anamontuo ɛne dwumadie hudu a wudie a yes ɔmo nso bɛtumi abɛn ɔgyefoɔ no sa na ɔmo ahyɛ n'animonyam kristo na ase nka ne den daa amen ɛnam asɛm a mede ba no mato din sɛ okristoni papa biaa tie ha yio okristoni papa biaa yɛtio ɛsɛ sɛ wo kristo som abrabɔ no ɛyi adi ɛwɔ wo nsa no adwuma mu sa anaasɛ wo nsa no adwuma so kɔsɛm paa nti bɛsɛ gya nwumere me ne wobɛka no yɛmeyɛ serious m'ani abere paa ɛni agorɔ ana wɔn ankasa ɛde wɔn anyansaa ɛne ewiase abrabɔ yes asi hɔ a sa ɔmu tua anamɔn korɛ na obi a wotie me na biara anaasɛ wohwɛ bibiara no yes menem awurade asɛm so ɛɛtuufo yɛtio sɛ yesu kristo a wɔyɛ wiase agye nkwa no yes wɔmfa yɛ amɛtena asase so kwa dabi ɛdi sɛ adom no bi asɔɔ so na nna yɛfrɛ o peter yɛfrɛ o mary yɛfrɛ o susana yes yɛfrɛ o john a yɛnkɔ bɔmmɔden sɛ ɔbɛyɛ john adwuma paa nhyɛ nka ɔbaadeɛ din amen sɛ sɛ wohu wiaseni ɛna wohu kristoni nokorɛ paa
nti malaki ne ka ho asɛm yɛnkɔ ɛnɛ yɛkenka nwoma edi kan bɛhunu ma odiifo malaki nwoma etia mmiɛnsa kenkan so edu nwɔtwe ɔsɛe ana mobɛhunu nsonsoneɛ ɛdɛ wɔ tenene ni tiayo odiifoɔ malaki yes ɔyɛ onyankopɔn odiifoɔ paa ɔsa yɛ onyankopɔn sɛmpa kani saa ne teɛ ɛti ne bra soa no wɔn a na ɛwɔ asase so saa taa no yes na dodoɔ no abrabɔ nyɛ nokorɛ paa nnipa firi aseɛ sɛ ɛnyɛ ne o ɛnyɛ nɛ Yes. akyɛ paa nnipa hyɛ aseɛ sɛ yɛbɔ ko ɛwɔ nyame asɛm ho no ɛnyɛ nɛ ɛnyɛ nɛ akyɛ gyeme so amen amen nti malaki time na kristofoɔ dodoɔ no abrabɔ ɛne wiasefoɔ deɛ yɛ pɛ ɛyɛ pɛ the same thing ɛna ɛkɔ so nnei saa resanto a rehwɛ wiase na wopɔwura nsɔre da bim na wohwɛ hɔ ma tete hɔ ebinom abrabɔ a yes sɛ obi kyaagye a wɔyɛ yɛka no sɛ bɛɛsi berɛ a sɛ wobɛwu sɛ difference wɔ mu a na kyɛ sɛ ogyinabea no asiti nokorɛ paa no difference no difference gyina me so amen Amen. Come on. verse number 18 Yes ɛna mobɛsɛ no sonsua ɛdɛ wɔ tenene ni ɛti malaki sɛ ɛsɛ sɛ yɛwuru hwan nsonsonoyɛ ɛdɛ wɔ tenene ni nsonsoyɛ a ɛda wɔ tereneni ne ɔbɔnefoɔ ntɛm ɛne ɔdebɔnyɛni ntam saa sɛ wobɛ kristo mu a yɔnkɔ anasɛ wɔbɛfa kristo asɛm to no so yes na wɔbɛfa kristo busua mu a yes deɛ ɛdi kan ɛsɛ sɛ nabrabɔ ama yɛwuru nsonsoyɛ a ɛda wiaseni ane wɔ kristoni ntam saa sɛ sɛ ɔhwɛ a wowu wiaseni ɛna hu kristoni dabi tuwa bom wiaseni awensabɔ saa kristoni nso awensabɔ bɔ sɛ tam wade ma wane nkyɛ amen wiaseni ɛbɛnya akokoduro akɔdu nsini nkyɛn sɛ ɔkɔhwehwɛ mmoa kristoni a yɛwo no to kristosom mu asɛm baayɛ a na wɔno nso so aduru kɔmfoɔ no nkyɛn ayi wade ma wiasɛmɔ no nkyɛ amen ɔdɔfoɔ me sɛ ɛna natui me ne wo kasa ebinom awɔ hɔ a wɔmadwene ɔmo sɛ kristo a ɔmabɛdi nakyie no wɔyɛ so easy to forgive ayi enti deɛ ɔmu pɛ bi ɔmu tumi yɛ ɔmo tumi yɛ because ɛnɛ asɔfoɔ bi kura se one save forever save ayi ɔmo taa ka kristo abɛwu agyeɛ no deɛ ɛnoa no no ɛnoa no no nti na ebinom yɛ bɔne kɔ ɔmu nsuro ɔsɛ adom ne yɛde bɛgye no gyeme so amen amen enti malaki se ɛsɛ sɛ yɛwuru nsonsoyɛ a ɛdɛ wɔ tenene ni ɛda wɔ tereneni ne ɔbɔnefoɔ ntɛm ɛne ɔdebɔyɛni ntam deɛ wɔsom nyankopɔn deɛ wɔsom nyankopɔn ɛne deɛ ɔnsom no ntɛm halleluya amen ɔnso ɔka nneɛma mmienu a wɔka nneɛma mmienu deɛ wɔsom nyankopɔn ɛne deɛ ɔnsom no ɛne deɛ wɔnsom nyankopɔn saa ɛsɛ sɛ yɛwuru ansosoyɛ a ɛwɔ saafoɔ no ntam saa ne teɛ wɔnsɔre wɔnkɔtwere wo din ɛwɔ asɔre kuo bi m nebisa wo sɛ so ɛtu kɔ asare boatɛmfa asɔre no kɔ ɔte fie yɛreba bebree hɔ no mu a december ɛyɛ 31st watch night Aye. ne wɔkɔ asɔre na ɔkɔ kyɛ sɛm ni yɛtio obɛwura asɔre fie a ɛyɛ 31st ayi obɛwura asɔre fie a ɛyɛ Easter Good Friday ayi wade ma wane nkyɛ amen obɛwura asɔre fie a na wawuru sɛ asɛm kɛseɛ bi a areabae asi ayi ansa na wɔwura so ayɛ ɔwu asɛm nokorɛ paa na nyame ba ɔdɔfoɔ mepakyɛw menem awurade asɛm so wotofo paa sɛ wofrɛ sɛ ɔyɛ ɔtirini sɛ ɔkyɛ aseɛ na wototo wo nyame som ase a yes
ɛda di akyire kristo nso wura bɛfiw so ɔbɛbɔ din awɔ agya nyankopɔn ɛne abɔfoɔ anim saa ne teɛ nti berɛ a wote aseɛ yi yes sɛ woafa kristo a fare yie paa gyeme so amen yɛ onipa bebree wɔ no a sɛ ne wɔntiri no a ɛne wɔkɔ nyame fie Nokorɛ. woyɛ saa kristo bɛyina nyɛ hintaw nokorɛ nti malaki sɛ ɛtwa sɛ yɛwono nsonsoyɛ a ɛda wɔ tene ni ɛda wɔ teneneni ɔbɔnefoɔ ntɛm ɛne wɔde bɔyɛni ntam deɛ ɔsom nyankopɔn wɔde bɔyɛni ntam saa ɛsɛ sɛ yɛwono nsonsoyɛ a ɛda wɔ teneneni Ne ɛne ɔbɔnefoɔ ɔde bɔyɛfoɔ ntam saa the difference wɔde kristo adi Yes. sɛ wɔgya bɔne yɔ buatɛmfa sisa mage mebisa ɔsam tie wɔde yesu kristo adi o na mebisa wo sɛ sɔɔ ɛti wɔngyae bɔne yɔ anaa woda so to bɔne buatɛmfa o kristo asɛm tuafo sɛ sɛ obi firi wiase ba kristo mu a wayɛ abɔdeɛ foforɔ saa ne teɛ ɛna ɔdada no adeɛba yi atwam saa ne teɛ nanso ɛnamadada sɛ sɛ nkatwa mu no woda so kura mu dendendendenden ɔnya mu da ate methodist asɔ dɛm woda so kuram ade tigyiri kɔkɔ asɔ dɛm ai wurade animonyam ka din daa wɔse atwa sɛ yɛworo nsonsoyɛ a ɛda wɔ tene ni ɛda wɔ teneneni ne ɔbɔnefoɔ ntɛm halleluya Amen. wɔyɛ adwuma awɔ mines saa awiaseni sɛ ɔte aseɛ ai atumi aba wura baabi ai akɔfra yɛka ne sɛ adwuma a wɔyam ai wakɔfrɛ m yes ɔpɛ sika akɔbani ai ana wɔkɔgye aduro bi ana wɔde akɔ pete asase no so ai kristoni adwuma a woyɛ sure sɛ nika na adeyɛ busa ho woyɛ sure ɔno a wonim sɛ nti adwuma no akura no wode anikan ana ɛyɛ ɔno a wonim paa asɛm bɛbɛha bio paa sɛm bɛbaba ɛgya tumi to baabi a ɛyɛ adwuma bia market no gya tumi tɔɔ ɛbɛhyia wie a ɛbɛkɔ akɔhwɛ no wɔwɔ kora ne akyekyedeɛ tumi pie firi obi stone nokorɛ wɔwɔ ne akyekyedeɛ mu aprɛmmerɛ ne ateben nokorɛ paa ɛsi paa hwɛ gyeme so amen na ɛnam asɛm na mede ba no ho yes mesɛ matodi sɛ okristo papa biara no ɛsɛ sɛ wo kristo som a wowɔ mu no so ɔgye aseɛ yes ɛsɛ sɛ nyɛ nsunsuansoɔ paa ɛwɔ wo nsa no adwuma a woyom saa ne teɛ sɛ wobɛda ne okristo papa yes a ɛnyɛ adwuma biara na wobɛtuma yɛ o dabi sɛ wosɛm yɛ tiamyie ɛnyɛ adwuma biara yes obi te kristo naase frɛ no sɛ ɔyɛ okristoni ai wɔyɛ ahyɛwoni ɛna ɔyɛ dididie wurade wɔbɔ ne nkyɛ obi te kristo naase sɛ wɔyɛ born again christian nokorɛ wɔno nso na ɔbɔ ahyɛwofoɔ ho bae nokorɛ yɛfrɛ no ahyɛwo police yes ɛne pɛ adwuma a wɔyɛ no no ai gyeme so amen obi yɛ kristoni yes bowura asɔre fie a tons ɔmfa ni agorɔ dabi mena meka kyɛw tons masa don't go there ɛkɔdi hu agorɔ ɔka tons a ma wotumi sɛ tons no a wɔka no wɔyɛ serious yiti praise God ayumasɔre ɔmfa ni agorɔ mpaboda ɔmfa ni agorɔ bɛba paa nanso wobɛbusa no sɛ adwuma bɛn na wɔyɛ a wɔka wura bɛho wobɛsu ɛyɛ den na ɔgyedeni kristoni ma pa ai wɔnye sika kɔbie adwuma a wɔntumi kɔbie apɛtɛhyebea baa pɛtɛhyi ana ɔfa nkwaraa no nso naasɔre ma ai ana ɔde ɔma kɔtena no wobɛkɔ mu yɛ asɔw pani asɔ pani ɛda paa woka wɔ sɛ ɛsɛ sɛ mema wɔ adwuma yɔ ai na moatumi yɛyi mo tit na moanya sika abɔ ho bra Aye. tit no deɛ ɛsesɛ wui bɛre bisa wo sɛ adwuma no a woyɛ no sɔ ɛti kristo pere so bisa ho kristo pere so
the first question you have to ask yourself. I don't know. Kristo pere so ma kwai. Opinion so say yeah. Kwani ba wane ncha. Amen. So Kristo ni papa. Asese wo Kristo so a uyi na die. Wa bra ba obo no Kristo so no. Asese nya nsunsanso. Awo nsa no adwuma so. Saratie. Babre. One was on your juma. Yes. I don't know what to some jum. Yes. No question. Yona, could you please say? You remember one so or you can say Otori. Otori. Agent. Yes. Where did he? No crepa. Bible say and sign that Juman. You can say Didi. Nti adwuma bɔne bia so nkyɛn korɔ no risama tena pa ma kɔmɛkume deɛ adwuma bia yɛ adwuma mekɔbɔ korɔ no a ne yɛbɛkume nti mɛtɔn wi ɛne na mmara nteɛ no pɛ sika wom paa samɔ mɛtumi atɔn bi wɔyɛ brɛbrɛbrɛ na afei koa no ɛyɛ nketenkete bi ɛnyɛ wuradeurade no nkɔ samɔ no yɛwɔ nketewa bi wɔ hɔ baako biara ɔno bɛtumi akɔfa no 5 series but wɔnyɛ ɔbɔmɔdena de du ɛnkyaa wobɛtumi atɔn baako 20 Ghana ɔte kristo mu nyɛ sika saa watɔ kaa no ɔdam okristo ni papa a wode teneɛ bɔ ɔbra no wohu pɛ na ɔwura ho hwia obia wo nsa no adwuma nyɛ papa biara sɛ wonsakra na woma kristo ankyɛ adwuma papa mfa wo sika nkwa nkɔwura ma anyaa atamu da wo bɛkyerɛ wo nti da biara no kama sam sɛ obia bɛfa wo so ma onyankopɔn bɔdeɛ ɛho ɔba sam anasɛ wɔbɛyera biara no question mark ɛwɔ wo ho ɛwɔ kristo m nti na no mmerɛ na wɔ nkyɛn a mene wodi nkɔmmɔ sɛ sɛi ebinom abɛwura kristo m kristo a ɔmde ɔhu bɛwura mu no adwuma krom bɛ so mbɛɛbi ɔmɛ sɛ ɔmɛyɛ adwuma ne na nka ne nsa nka da biara wɔte faako sɛ ɔgya seɛ from Sunday to Sunday wankɔ mpabase a ɔhyɛ dɛm ɔfaafo a ne wɔfo ɔte akwantuom ane wɔfrɛ no tiɛnie ɔfaafo a ne wɔfrɛ no prada gyamɛ so amen ana bra bosom yɛ so o nti wompɛ kakra ma me ana me light bill aba me water bill aba ana nkura no kura no fitia no pa kura no ɔmu ne di ana sewa deɛ aduro no deɛ woama mu a ɛmmoa praise God hallelujah sɛ ɔno kristo so mu a onyame asɛm de ato ɔma ɛnsa atwa sɛ wode wo nsa yɛ adwuma ade pa wano aduane it is written in the Bible sɛ sɛ Ghanafoɔ mmerɛ nkyɛ dodoɔ no a ɛnam street no so a ɔmo nyɔmadwe so ɔmo pa adwuma ayɔ Ghanafoɔ maba wɔ dodoɔ no a ɛna nam street no so a ɔmo mmɔmɔdwe mpa sɛ ɔmo pa biribi ayɔ ohia ne sɛ obɛnya 2x4 bi atade akɔtɔ ɛno ɔmo wɔdi yɛn de frɛ no Unilo Nation High. Praise God. Hallelujah. Enti sabre ya na wɔtwe apɔ no. Afei no nso pie ekodi dwa. Etu ko ba bia market akɛse no a. Wobɛkɔ no ma so torchlight. No blue bi sa white shame bi sa. Unilo Shanghai. Unilo Shanghai. Praise God. Hallelujah. Etu nya drase no fa bag samre kwa ho. Na wonam kwa ho. Na sa brantia bi me bajo bebre na ni na ha na obo musuo kwose ne pese kinkrei aka na ode ne badi nyina to be ma no so tieni
ɛma ndodoɔ no akɔm ne kɔn mu yes ɛkɔm ɛna ɛkɔm wɔ street ne so saa na teɛ ɛkɔm so ɔgya seɛ ofiri bɛma wei hɔ na ɔkɔ bɛma wei hɔ saa na teɛ ofiri bɛma wei hɔ na owurawura saa owurawura menuaba metuofo ɛna nwumere sɛ wɔmɔmɔden ampɛ adwuma nyɛ a mɛma bɛdi nsɛm o saa na teɛ yes mɛma bɛdi nsɛm sɛ wɔnyere wo na wɔmpɛ biribi anyɛ a ɛbɛma wo nsa kɔ wano a wo daakye ɛbɛsɛe saa na teɛ nti ghanafoɔ ma api no mu a monenam gare so ɔte aseɛ na monyɛ madwen sɛ mobɛsua adwuma mobɛtɔ adeɛ monsatera maadwe saa na teɛ paa monsakra maadwe na onyame yɛ sɛm sɛ ewiase wɔ no yɛ tim no yɛyɛ adwuma ansa ne yɛnsa akɔya no gyame so amen Genesis chapter 2 verse number 15 hwɛ asɛm bi wɔ ma me ɛyɛ salvation hour dwumadie so ana agu so a wotie no mepikyi afa tiktok yi woba facebook a ɛno nso ɛnam hɔ facebook no ma sound no yɛ krɛ paa ɛne youtube nyina sound no yɛ krɛ tiktok no deɛ yɛbɔ mmɔdena ase bɛnya ebi no ɔmde hyɛ ya no na biribia tumi a sound no ayɛ kama akyɛn deɛ ɛkɔ so no gyeme so amen yɛte do atwɛkɔ a mose nwumadi kan ɛtimienu keka nso ɛyɛ dunum watwa sɛe na nyankopɔn ade onipa kɔdua di nturom tɛyo onyankopɔn ɛne ɔbɔɔ ne wiase ɔbɔɔ wiase no ɛne ɔsiesie biribiaa nti wɔyɛ sa nneɔma wei nyinaa wieɛ no ɛna ɔde onipa yɛdeɛ bɛyi ɛna ɔde onipa ɛkɔdua a ɛdi ntom yɛnkwa sɛ ɔnɔ na ɔnwɛn hɔ na wɔnwɛ hɔ na Awurade Nyankopɔn hyɛ onipa sɛ hallelujah mesi sɛ wobɛyɛ kristoni a wo kristo soma no mɔntuo no a wotuo no ɛsɛ sɛ ɛyi adi ɛwɔ wo nsa no adwuma so adwuma bɛɛ na ayɔ adwuma bɛɛ ɛna ayɔ gyeme so amen wɔ sɛ onyankopɔn bɔɔ ewiase wieɛ no ɔne ɔbɔɔ nipa meboa ɔne ɔde wɔ nipa no ɛkɔ tena a ɛdi nturom mu hɔ sɛ wɔnɔ no ɔnwɛn hɔ ti asɛm no ye ɛberɛ a wɔde wɔ nipa kɔ tena a ɛdi nturom hɔ no ɛne ɔhyɛ nipa sɛ wɔnɔ na ɔnwɛn hɔ hallelujah saa nkasa a ɛkɔ so wɔ ha no yɛna ebinom se ana ebinom kyerɛ mu sɛ adam te wɔ no na ɔnyɛ hwee ɛnyɛ nokorɛ da bible quotation ma kenkan yes meme tu mmere a no makyerɛ osie mu baabi a metu mmere no firiɛ no daakye wo so akɔtu bi adeɛ bɛyɛ afiri hɔ wɔ sɛ onyankopɔn ade adam akɔdua a ɛdi nturo a wɔno ankasa siesie yɛnom turo mu hɔ ɛdeɛ ne na wɔ hɔ enuaba ahodoɔ nyinaa bi biaa wɔ hɔ adeɛ bia a ɛbɛ nipa nkyɛn a ɛbɛma no akoma atɔ ne yam bia onyankopɔn de bi adua hɔ so ɔte aseɛ ɛti wɔyɛ saa nneɔma no nyinaa wieɛ no ɛna ɔka kyerɛ onipa sɛ deɛ bɛyɛ na Awurade Nyankopɔn hyɛ onipa sɛ yes turom ha nnua nyinaa bra wɔkyi ma me hɔ ana na mepɛ ɔno hɔ no ɔnyɛ deɛ bɛyɛ ɔnwɛn hɔ ka wo deɛ ma me verse number 15 yes na Awurade Nyankopɔn de nipa kɔdua di nturo mu wɔso wɔde onipa no kɔtua a ɛdi nturo mu sɛ wɔnɔ sɛ wɔnyɛ deɛ bɛyɛ wɔde no kɔtena hɔ kwa dabi anka asi hɔ obi a wɔtena kurase pɛ biara no wontena kurase da wonim deɛ mekan sɛ kuyani yɛ afuo ana wɔyɛ ne nɔbae bi ne wanɔ ho a ɛbɛ so mfua ɛfa afuo no a ɛbɛyɛ enti onyankopɔn ne kuyani no ane wadua biribiaa ana wɔkora no wona ayɛ pɛyi pani a yɛde ahyɛ wo nsa obi do kokofuo na ɔde hyɛ apaafoɔ nsa a ɛnomɔfrɛ ɔmɔ sɛ ɛnya bɛde nhwɛsofoɔ no hwɛsoma mefoɔ no wɔde hyɛ wo nsa a
ono do ho kokoro ntwa nkrambai nwa se effect me pacha won na se sa won na se kokoro ba so Davida won nwa se effect a ebe so Davida won twa nkrambai a kokoro ba so akate ba di kokoro ba so ebewu erisana onagopon aye bibi awie edi ntrom ha no wado ashamma onipa sa onno ebere wo beta edi ntrom onye re bai onno mfom pana no aduane wode atuma hye adam nsa sanate nyankopon instructe adam sa onno said ye be ya ne nsa ba re bai ebe kona no preaching good tiemiye sa se ebem ando ono abom safo here oda sori a onipa kokko osara no pa sakwa no be dware no agese wode antuma fitaa bi eye nanim prekese meboa sanate nkata bi ba setete minisia afenu akodware utari we be gina hwehwemu a eno so be 45 minutes na undressing we rade ba wane nche amen owie pa no afa adwamanfo atade no ahye sa dwamantam entram kotodwe watona no anu ahye no mawure sa ti ahwimano no onante a ne nan ye frɛ no crossing onko straight you odi wesia no odi wesia odi wesia no odi wesia Miss Ghana anu wasia dwaman nantenti otu na bia na to awo so sanate rade ba wane nche amen erisa ya permanent kiso huhum ntumu na akwafa no beto ho so a ne mawure eyawoka sanate etira obehye eyawoka ne pieto a obehye eyawoka boso me so a wako emam no yoruba siesie ro so no eyawo be maka wana betro emam bi no mo sakra ma ade jame so amen so your pa so just say bomode fo say ya adwuma pa when you sika bia toto ho ne ma na ebiru mu a my man say mu be depend on a mama no mu hweye na ka ba se me per ho na se hwe me patron bible ti say eni bible ti bible ti David say ba ma ba so ba pa onware no a omo no hoka eni bible ti eni ba bia mene uteti akura wonto hwe ma me da dia na aka ma me rade bo bone ncha amen onyago bodi oni pa kodia edi ntrom ho sanate woni pase na oshani basa ono no onwe ho na wonye honum ono edisanka adam wankodo ewo enoban na onyago bo siesia ma no a kani nyina eye basa kebesai onyankopɔn fa nansia na ɛbɔ wiase ɔde nansia na onyankopɔn kora yɛ adwuma na wo nipa dasani dɔteɛ ɔsɛme nya adwuma ɔbrɛ nso ɔkyɛ aseɛ mmeranteɛ bebrepee ane nam kristo yɛde aberanteɛ bi tumi kɔto adwuma m ne wɔfa de na kɔto adwuma m ne maame de na kɔto adwuma m sɛ wɔnsua kapintai ɔmo ho bla so ɔkyɛ aseɛ yɛwɔ adwuma bi wɔ na kɔsua a ɛkɔmu ne wo da dabi ebi ne kapinta adwuma wɔsɛ ne yɛsi nkurɔfoɔ gu so mu si da mercy work wobɛnya bi ayɔ so ɔte aseɛ wɔn mu tɔ mpaboa kɔmu ne wo da ɛkɔmɔ ne wo da wɔn mu tɔ nsuo ɛkɔmɔ koraa aisota komando da ɛnɛ mmeranteɛ nyinaa tɔn aisota sanate na ɔba basia keka mo woro so na ɔte faako ai the bills mpabɔ bia sanate pray for me nkoa pɛsɛ a amen wonkyiri sɛ wode aisota bɛsi wo ti akɔtɔn o sister sɛ woamu ani ammere na wɔnhyɛ aseɛ ntu anammɔ bi a wobɛwo mmiɛnsa nanso obia no ne papa because mmerɛ no a wono mbɛdate no bɛhunu sɛ wo you are not serious in life yes nyoba wafo jame so amen ɛto onyankopɔn de onipa kodua ɛdi ntroma no ɛna ɔka kyerɛ nipa sɛ wɔnnɔ na wɔnyɛ yɛbae na sɛ watchman ɔntaki care of
the property surrendered by him. Sanity. Bebre amo madwuma ho bai. Because omo madwuma ho bai a anya se bi a ofa ba bi akoye rituals bi e de abonadwuma ho bai o. No. No. Nobody etima anya daja ko bi adwuma. Ontena ni hwa adwuma. Sanity. And now call wedding. And now call program. Praise God. Amen. Hard work your manager and down for. Aye. No one nam. My get be so a chiname man temti jikis no. Oh ya no be amame. One why busy out one in your mouth. Aye. So I say why busy won make it can say a ja. Sir. Obaba na so nya tum. Aye. Kwadurunti. Nam saa no agya na adwuma na aye basa. Tofo wia. Aye. You go okra want adwuma nkwa no oda. Aye. 1 year. Yes. Esua eno no. Aye. Na ebra nyama ekọ na nim ne tutu nyama na branch a wo hweme watoto adwuma asie so obera no abobra Untimi mo bra. debia na abetra wadamfo enche Otefa akosa. debia na me bachaw obeda o ma ne de Dabu. Botra na kwadun so. debia na me bachaw obetra arusofio Dabi. Shango ba de ni Amen. obetra hwemo Facebook Sir. evangelist Ojewura YouTube Sir. evangelist Ojewura TV Sir. ni nyina dem live Aye. Life. your message way and them studio Sanity. yes No debt. ti sound no mu da ho Aye. Tuato. Shango ba de ni Amen. count your money Power. Verse number 15. yes Na Awurade Nyankopɔn do nipa kwadua di ntuo mu so sɛ onyankopɔn de onipa akodua edi ntomo sa ɔnɔ wɔna na ɔnwɛn hɔ. na wɔnyɛ hɔ Saa. ɛrisɛ wobɛpɛ asase wɔ so a onyankopɔn ade ahyɛde wɔ ma onipa sɛ wɔnhwɛ ne property so Sanity. ɛti obia wohwɛ me biara no so ɔte aseɛ sɛ wo sɛ nka adwuma bi na wɔyɛ a bama ne sɛ wobɛhwɛ adwuma no yie Sir. nti wɔne hwɛ adwuma no Aye. Tuoni hwɛ. bebree adwuma agu nyina no sɛ ɔni kwan ɛfa so ɛne customers kora kasa Aye. Yo muna. Bia wo mu na. Nukusu. da bi ɔkena anim asi so Aye. ana woyɛ sɔrefoɔ yɛasoma wo sɛ bɛsɔmehwɛ Aye. bra mede yɛasoma deɛ wo nyame o Ah. Wei. obi kura tumi ɛbɛgyina ne nneɔma anim sei Aye. sɛ ɔte aseɛ Aye. wɔbɛgyɛn bra sɔresɔre Ɔno esime. wɔsim anim Aye. Aye. ebi kura ne nipa no a wɔbɛgyina hɔ no Ah. adeɛ no a ɔbɛpatɔ no Aye. n'ani nya hunu sɛ wotɔn bi Utobi. Ah. ɛwɔ ghana ne wiase nyinaa ɛyɛ saa asɛm wei Aye. Sanity. yes Ahokyerɛ no Aye. ɔbɛkasa. kɔntodo no dwene wɔ nsa Ah. ghanafoɔ pa nsɛm a ɛyɛ nsɛm dɛ Aye. Sɛnkyerɛni. Sɛnkyerɛnni akɛseɛ ni. because nkɔm hyɛ a ɛda hɔ Saa. ɛrisɛn sɛ dunoa no a afa ewiase nyansaa so Aye. ɛda da nipa Aye. Ah. through prophetic way Sanity. gyama so amen Amen. so ɔyɛ ɔdiifoɔ no a wohwɛ me a Yes. meka kyerɛ wo susufo a wotɔ adifo dwuma no so Saa. so ɔte aseɛ Aye. na wankasa wo nkwan a wobɛfa so a wona mfa mu nso wobɛyɛ biribi a ɛbɛbrɛ wo daadaa sɛtena Saa. Ɛnna yɛ. sɛ woworu saa Aye. na yɛ adwen sɛ adifo dwuma no ana de nyansa bi wiase nyansa bi bɛto ho na wadedi ho a animguaseɛ bɛto Sanity. Ah. Animguase abɛsoa. adwuma a wompa nti ɔnsɛ ahokyerɛ baayɛ wofa telephone afirɛ obi ka kyerɛ ne sɛ Sa. wɔn konkro de akyerɛ wo sɛ Aye. Sono boa. woba bi bɛyare Tronko a. Ɔkyerɛ so wankasa nim sɛ Aye. asɛm a woka kyerɛ ladi ɛnyɛ no ɛnyɛ ho konkro na de akyerɛ wo Aye. nti wobɛdie nti ahokyerɛ nti Ɔkyerɛ. nti wo ne ne kasa a yaa ana ɔno nso ɔgye nyame asɛm di ne wode kristo din hyɛ saa community no wɔsɛn de sika bɛsɛ 2000 Emma wo. Abele. ana ɔde berɛ wɔ wogye yɛ ana ase afa Komo ni hwam. Aye. wade ma wane nkyɛ Amen. sɛ woantumi anyɛ nhyehyɛe bi a ma wabrabɔ a Yes. wodakye kora sɛ de asɛm asi wɔ no wonni bi Saa. woso wopɛ bi woso ne sika ɛne na bɛsi Nada. ɛnyɛ ne berɛ Ɛnyɛ mbrɛya. nti ɛbɛyɛ ntwa to soa no wɔtae Saa. Ne nada sɛ. ɛne nti nsɛɛ Aye. nhyɛnka ɔbaadeɛ ni Amen.
eti me de me tu nyame mafo sa so ba ji Yesu Kristo adi a bomade se obepa huna fam bibia adwuma ayede apawa no aduane sa jame so amen amen na ya ba na kura na se wanya adwuma abara no boy da kwoma ondi yeah we do the coffee feed da bia and I want the antisa first no dabi sa wona na ka kire se o papa ka kire se o waro maame sika e ka wo boy ni trade a otua ye nyina no oboka e ka se 5 series a and just wo person no wo de 5 series na betuma waro oba o antisa da person do 50 million say 50 million abro na ke ndegu e say akwa wa kwa wa pa it is the time one as I say oh do oh he jona wait na da bia to da ya na asofo binum mi di om ho ya kuro mo ya pa say you want solid number play atete so time wa omuni adwuma yo ai omuni adwuma yes sa ana wọ́n bá yẹ bẹ́ẹ̀dẹ̀ ama asafo no eti asafo no wọ́n ma wúwúrọ̀ mu a amira tó ne nfonsoɔ sa ɛne ntɔmɔmɔ ana dɔre mmantare mabawa wɔnyi di obɛdie ɛdeɛ na ɛsɛ wɔyɛ aberante a wɔte mpɔtam wɔ nso wɔno nyamesuo ntini mu wɔno no wokɔpɛ mmoa wɔ no hɔ a ɛyɛ give and take so ɔkyɛ aseɛ ɛde sɛ ɛho kyerew mare ɛho kyerew na sɛ ɔsɛ me ma ɔbosea deɛ a kama de ka wɔde ne wedie ne tua medeɛ wɔn mo a metaa mu om sika paa yɛ mmaa ɛne metiri mu mmerɛ wɔ ho nanso based on conditions ɛde sɛ wɔbɛma wo kwan na menu akɔlae deɛ a wekura me nkyɛ saa no me han ho me nkyɛ deɛ nya sɛ wobɛma me kwae bosa no a wopɛ no kora mɛtumi de bi kora ka ho akyɛ wo kwa praise God amen to ɔba no hwɛ kristo fie a wɔteɛ na ɔhwɛ a wokyerɛ a ɛda no so a ɔtumi hwɛ dii a asafo kora metimi koraa sɛ sɔfo korɔ mfa me ho so ɔkyɛ aseɛ apaa ne wakɔdi akyire ne wagye sika no ade no so woyɛ nso a ɛntare wo ho ɛnyɛ nyame hum ne bɛyi akyerɛ afadifoɔ bi so a obi bɛhu wọn na gbọbọ dwaman a opie yi a wọn ba ẹtaro no a yàtọ̀ sẹ wà gbọbọ dwaman ẹyẹ kristu nkọ n'anim ẹni wọn hu mu jẹmẹ sọ amen eti ghana fọ asọfo binim mẹpàmùkyẹw sẹ yẹ di nyamesom papa sọ ọsẹ aseɛ ẹni sẹ yẹni yẹn ho no yaba bọọbọ yẹn ho ẹwọ honam fam awuyeyi a ẹdida binom so. na mo yi saa nyɛ wɔn afiri saa afɔre so ama wɔn tumi abɔtena na ɛbra oke asomafo nnwuma no a ahokyerɛ baayɛ no deɛ ɔwɔ asase wa nkɔtɔn deɛ ɔwɔ fie wa nkɔtɔn sika no baayɛ no wɔn de yɛ de bɛyi wɔn ankyɛm wɔn kyɛm a wɔ bia sɛdeɛ bɛso no nti wɔ bia de abɔ ne ho bra ɛwɔ kokoam ɛno na so sɛni wɔn a ɛno wɔn tumi yɛ gyidi adwuma ɛsɛ nyankopɔ adwuma so ɔkyɛ aseɛ nti nyɛ sɛ wobɛtena asase so saa na atoɔ saa na wobɛdɛ no adidi ɛno na ama nam se ɛnada bebrɛ ne nkontompo ne apo gyeme so amen obi tiri kyerɛ se din ɛkɔte asɔre asɔre a ɔkɔteɛ no ɛnyɛ ne mɔtifi nso ɔkɔpa akra ma nyankopɔn wɔhuru sɛ sika wom nyame mfra no wɔnka nyame ma ho so ɔtaseɛ nti sɛ ɔkɔte mpaabɔ no wie a sika bi yɛbɛfiri mu aba biaa no na ɔde gunu botom ɛne yɛfrɛ no sɛ yɛtie didi wobɛkɔ ne ɔde asi ne fie nyame asɔ dan yɛnsema nte hɔ wobɛkɔ ne ɔtɔ kaa dam nyame asɔ dan yɛmɔɔ so ɛframa fa pɛ na ɛbrɛ ne ne adeade nyinaa na ɛgu baabi wei wɔ mfiri kristo
ne yɛfuru nti ayi kɔmɔ de no kyerɛ wade fa bɔne nkyɛ amen so kristo ne yɛ kristo asɛm sɛ yes wabere ba wobɔ no kristoso mu no ɛsɛ sɛ ɛnya nsunsuansoɔ ɛwɔ wo nsa no adwuma so ayi sɛ woampa biribi a wobɛyɛ a wode bɛkɔ ɔno a wobɛda no kurɔmfoɔ ayi awi yes nhyɛnka ɔba deɛ odin daa amen yɛwɔ asabakafoɔ bebree so wɔ hɔ a wɔmo no wɔma wuru sɛ nyame adwuma mu no sika wom sa ayi sa na tiɛ yes ayi ɛti yɛwɔ asabakafoɔ bebree so wɔ hɔ a sɛ ɔkyɛ aseɛ wɔmo sɛ mfidie kɔgyina abɔnten a ayi ɛnyɛ kratwe dabi ɛna yɛ ɔmo target collection sika ɔde adeɛ si hɔ a ɛno wɔfrɛ no lucky boss ayi lucky boss praise God amen na nkurɔfoɔ du hɔ a ɔne deɛ saa no nhyira sɛ nkoa na ɔkato nkurɔfoɔ abrabɔ so ayi ba fɛfɛ yee ba fɛfɛ ayi obi dum bie tumi ma yɛ ayi bafɔdeɛ ma kristo ayi bafɔdeɛ ma kristo sa bɔma etiri so afɔdeɛ ayi bɔma etiri so afɔdeɛ sa praise God amen owie a na wagyi sika nyinaa na ɔde akɔtwɛ no nom collection book akraka ɔno mu nsa kura deɛ agyae awurade baba o ayi ɔbɛba ɔbɛgu wiase atɛn sa na tiɛ na obiara adwuma nso ɛbɛda adi na ayi ɔde ogya ɛna ɛbɛsɔ ahɛ sa teɛ gyama sɔ amen amen ka Genesis chapter 4 verse number 1 mmeranteɛ bi ɛberɛ a ɔmo ba asafo asase so no deɛ ma a ɔma setena adi yie nyinaa no ɛyɛ adwuma kɔma me Genesis chapter 4 verse 1 mose nwoma di kan ɛtiɛ nan keka nso yɛ baako watɔ sɛe atifi asɛm kain ne hebel kɔ na adam hunu ne yere hawa yes na wɔnyinsaneeɛ Aha. na ɔwo kain aha na wɔse yes awurade adaworoma manya ɔbabarima hallelujah amen Adam ne first born ɛyɛ Cain sa nti wɔne ne yere ɛna ɛwo wɔ no ayi ɛbɛrifo bɛ bu bɛ sɛ aduane a wɔamɛto no wo papa anaasɛ wo mame ɛbukyi aso no ɛyɛ akyiwadeɛ ayi nti ɛberɛ a yɛwo mmeranteɛ yi ɔmo de botaa bi si wɔn ani so sa nti ɔmo botaa bi si wɔn ani so mu no ɛno na ma Onyankopɔn so twɛn n'ani bɛhwɛ wɔn mo ayi ɛma obiara nya n'abrabɔ ɛso aba sɛdeɛ ɛteɛ ɛwɔ Onyankopɔn nim kɔ ayi verse mato yes na ɔwo ne nua hebel kaa ne ho eti na ɔmo yɛ mmienu yes ɛntoasoɔ no Aha. na hebel yɛ odwamefoɔ Hebel yɛ dwahefoɔ na kain deɛ na Cain deɛ wɔyɛ okuafoɔ hallelujah amen mmeranteɛ no baa no ɔmo anyɛ adwuma ɔmo yɛ adwuma Cain wanyɛ adwuma ɔyɛ adwuma Hebel wanyɛ adwuma ɔyɛ adwuma wɔyɛ adwuma ne pɛɛdeɛ bɛyi na no aduane ɛno nti na mpanimfoɔ kaa sɛ sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ bɛgye aduane ɛfa hyɛ w'ano pipiripi mu a ayi woni watɛm sa wode watɛm dabi ɔka kyerɛ wo sɛ bɛgye aduane ɛbɛhyɛ w'ano pipiripi mu a woni watɛm dabi ayi o oni watam woni watɛm sa dabi gyeme so amen amen wɔse Cain ɛyɛ wan ɔse kain deɛ Cain deɛ wɔyɛ okuafoɔ ɔyɛ kuafoɔ na ɛbaa sɛ na bi akyiri no na ɛbaa sɛ ɛna bi akyiri no kain de afuo mu nneɛma bɛyɛ awurade ayɛ Cain ɛde afuo mu nneɔma a wɔduaeɛ no de bɛyɛ awurade ayɛ oyi bi ɛde bɛbɔ afɔdeɛ ma Onyankopɔn sa sɛ woanyɛ adwuma a wobɛnya sika ɛde abɔ afɔdeɛ dabi sɛ wonni adwuma yɛ a wo tit wobɛtumi atua dabi sɛ okristo no wonni adwuma yɛ a James nwan ka sɛ nyamesom papa a ɛho wɔ mfasoɔ ayi sɛ ɔte aseɛ ne so Onyankopɔn ne sɛ obi kɔyɛ nwisia ne yɛgyanka ayi mewa Aye. yɛde abosɛ ne kɔyɛ nyanka dabi yɛde abosɛ ne kɔyɛ nwisia dabi o ɛnyɛ nnuane ne ntare ne honam mu nneɛma bebree ne ɛde kɔ ayi ɛno nso wobɛnya ɛnyɛ wo nsa no adwuma na wobɛnya firi adwuma mesi woyɛ kristoni na wohwɛ me na wotie mi a meka nyansasɛm bi akyerɛ ɔna nadwen ayi tie so ɔgya seɛ ayi bi ne nam saa basa basabasa bankyere saa ɔmpa pra bi hwɛ sɛ wompɛ adwuma bi anyɛ ayi so ɔgya seɛ
wobɛtumi ahyia wɔmfe mpadeɛ ayi bɛdɛ adwuma a wonya nti no obi bɛgye afiri wo nsɛm yes esi paa wɔyere a ɛsɛ sɛ ɔwaa no adwuma a wonya bi nti obi bɛgye no afiri wo nsɛm ekunu a ɛsɛ sɛ ɔwaa no adwuma a wonya nti obi bɛgye no afiri wo nsɛm nti akristofoɔ sɛ ba ne wo namfam adwuma a saa momoma ne mmerɛ sɛdeɛ wode nsiri a ɛyɛ kristo adwuma so ɔte aseɛ adeɛ bɛ daa nkwan fa sa nsiyɛ no abi ɛso yɛ wo namfam adwuma a wode bɛpɛ wano aduane yare wɔ hɔ yareɛ wɔ hɔ wo hɔ a ɛnya wadwen sɛ wontimi nyare o tuma yare paa ebinom tɔ nnuro ɛka sɛ 5,000 Ghana cedis no wobɛtumi atɔ bi ɔmpɛ bere oni kaprɛ so ɔte aseɛ ɛbɛtumi ato ama kɔbɔ saa ka no sɛ sɛ ahoɔhene so ntimi yɛgya ma werɛ sɛ wo so so wona hɔ nyinaa no pasakuu ɛbɛye ɛnyɛ ewua na bɛwuo nhyɛnka ɔba hiɛdi tɔso bra menea verse number 4 yes na Hebel so de ne nwa mu makan nti Hebel so de ne nwa mu makae a wadɔre ɛbɛ man ɛbɛ man na Awurade ani so Hebel ayɛyɛdeɛ no na Awurade ani so Hebel ayɛyɛdeɛ no nanso ka ayɛyɛdeɛ no deɛ Kain ne na ayɛyɛdeɛ deɛ n'ani ansɔ hallelujah amen na sɛ saa mmeranteɛ wei nso ɛbɛyɛ honamfom adwuma ɛde pɔma no aduane adeɛ a Onyankopɔn mpɛre sɛ adwuma a wɔyɛ no honamfam no wode ɔtam nyina bɛma adwuma no ɛndeɛ wɔmpɛ yes yɛyɛ no 50-50 ɛni kora sɛ balance sɛ ɔfa honhom no nko a honamfam ho bɛkyerew anafa honamfam nko a so a honhom no ho bɛkyerew ɛti yɛfa no 50-50 yes wodeɛ sɛ na te 2020 sɛ na te ɔte hɔ a na ɔde n'ani ato no sɔfo so ɔneɛ koraa sɛ ɔde aseɛ ɔte hɔ nyinaa n'ani da no sɔfo so ɔte hɔ nyinaa n'ani da no ne wɔfa so ɔte hɔ nyinaa n'ani da ne soa so sɛ soa ba bɛboa me sisa ɛnaa ne nnɛ wate sɛ wode nneɛma di agorɔ a wo nsa bɛsi fam gyeme so amen deɛ bere mu a anidasoɔ no so hɔ no bɔɔdwe mpo sɛ adwuma a wobɛyɛ a wode bɛpɛ wɔne waduane deɛ wobɛtu ho anammɔn yɛmfa nipa bɔhyɛ anyɛ biribi mɛkɔ aburokyi nti wagya adwuma a ɔyɛ yɛmfa nipa bɔhyɛ anyɛ asɛm anka nipa bɛtumi awu nhyɛnka ɔbɔ adeɛ ni ɛti mmeranteɛ yi abɛyɛ adwuma ama ɔma adwuma no ɔmɔ yɛɛ no abrabɔ baako bɔɔyɛ no ɛsɔ Onyankopɔn ni nti ɔhyira ne nsa no adwuma so meboa nyame ato nsɛm aboa wo adwuma a woyɛ sika ba wo nsɛm sika no wode yɛ dɛ maasɛm afɔdebɔ korɔ mmɔ woyɛ yaa na ɔdu adum nsuase wo sika nyina wode wi opieto ɛtia abrabɔ bɛɛ na ɔbɛbɔ ne daakye Pieto wuro nko a tɔnsame maa wɔpɔ anwummerɛ bia wɔ street no so a agye so ɔkɔ baabi ahyɛ wofoɔ no wɔ na ɔne ɔbɛkɔ da obia bɔ ahyɛ wɔ abɔ dwaman saa wɔnya HIV mmɔwa no bi na no na mehwɛ video bi na wura hɔi na ma bi interview lady bi nti ɔne ne di nkɔmmɔ no a ana ɔsɛ ɛno korɛ mewɔ ace na medeɛ bra no a wɔde maa me no ɔka kyerɛ me sɛ ɛberɛ a mekɔɔ check up no pɛ ɛna muwɔ sɛ manya saa yadeɛ no bi ɔka ɛna mefrɛ no ɛna ɔso ɔfrɛ bra no ɔsea o ɛyɛ normal wei no deɛ ɛyɛ normal nti woanya bi a wei ɛnyɛ la biaa ɛyɛ ho nnuro aba nti deɛ yɛ sɛ wobɛnya sika akɔ akɔtotɔ nnuro no bia nom wobɛtena se akye wɛ normal nti bra no kaa saa asɛm no kyerɛ sisia no na ɔsɛ tɔɔ meme ne ace ana wabɛma bi na aka gyam sɛ normal wone kwan a wɔde bra no faa so ɔno ankasa ne nuanom mmiɛnsa bra ne nua mmiɛnsa wɔn so apase ace na ma wo yes ɔwie ya no ana wɔte se street ne so
ɔkyɛ wɔsɛ mmarima wɔde ɛsi yare no ma ɔmo aburu nipa 400 wadua mu ankasa nti deɛ ɔyɛ interview no no ɔsɛ ada yi no ɔsɛ a nipa no ka kyerɛ m sɛ ɛyɛ normal nti me so mafa no sɛ ɛyɛ normal ɛna wɔkyɛ kɔ saa kyɛ kɔ ɛna wɔkyɛ kɔ ana bra no ka sɛ na wonyae wɔ sɛ me agye sɛ mawu mɛsprɛde a ɛna ɛgye sɛ wɔmɛka sɛ wopɛ me ɛda na wokae no a ɛda no ɔno akora ɛna ɛbɛfa drɔpɛ kora no wakɔ fie a ɔde wobɛkɔ nti wɔn deɛ da bi a ɔne mɛma da different ɛna no ne hyia na nso a ɔma wo nyusu kɔndɔm da ɔmpere yes hyɛ fam ne pra ne aka ho nti obi nsa no atuma baabi a de no kɔ pɛnu no wɔnyɛ mogya mu yadeɛ a sɛ brother sɛ wohwɛ me na wotia mi a so ɔta sɛ ɛberɛ a wotia sɛ yɛ berɛ a ɛsɛ sɛ ɔmo ani ta hɔ so ɔta sɛ na wosom kristo yie na wo nsa no adwuma nso no woma biribi afa ne kwa so na onyankopɔn hyira a wahwɛ wo nsa no adwuma no wabrabɔ so ahyira wo ebinom hyira ɛbɛsi wɔ ɔnom akyi ɛna nokorɔdi a ɔmo nim wɔ ɔmo adwuma mu nti ebinom hyira ɛbɛsi wɔ ɔnom akyi ɛna kristo asɛm a ɔyɛ atwuma wie ɔtotoro yɛ nti gyina m ka sɛ asɛm no ɛyɛ 50-50 obi yɛ adwuma wie a na ɔbɔ asɔre mu asɛm yam sɔfo fɛ nkɔ a ɔnkɔ bi asɔre da nsini da akyi ne wɔtu hɔ praise God wɔna media nso yɛka nyame asɛm a wɔsɛ nkwasa asɛm kɔ na wosɔ da mu di awurade bɛmu bɔfɔm kɔsɛ wohu sɛ wonyɛ awurade sɛ a wode animonyam ɛbɛbɔ ɔtwadi ampɔkwame ɛno bi na ka yɛɛyɛ no nti na adwuma kolase sɛ kristo ato nsɛm na woyɛ adwuma a so ɔte aseɛ fa nidie ne animonyam ayɛdeɛ ɛma yesu kristo ɛnam so na mo anyɛ adwuma ayɔ wohyɛ no animonyam a ɔbɛkɔ sɛ ɔma nsa no adwuma tɔre sɛ ɔma nsa akyi yɛ atɛn na wokeka nsɛm a animu ɛwɔ wo tirim ɛne wo daberɛm ɛfa kristo ho a ɛne n'adwuma ho a ɔbɛbrɛ wase gyama so amen the whole almighty Abraham onyankopɔn ne frɛ no ɛberɛ a Abraham onyankopɔn ansa na ɔbɛfrɛ no na ɔyɛ adwuma so ɔte aseɛ ɛti na adwuma no na ɔyɛ no mu no ɛno na ɛboa no sɔpɔto no ɛma ne tumi bɛdi kristo akyi kɛyɛ saa nka Abraham kɔ because onyame akyiri die no ɛna fam gyeme so amen nti ka Genesis chapter 12 verse 1 mese sɛ ɔyɛ kristoni a mese ne tumfo no mmerɛ sɛ adwuma biara a wɔyɔ muɔni nkɔ ho wonya adwuma biara nso yɛ a pɛ adwuma bi yɛ na ɛfa po a mu aduane na ɛberɛ yɛni nka so sɛ wohwɛ me wowɔ 45 years wohwɛ me wowɔ yɛka ne sɛ 35 years 30 years woa nsua adwuma woa nkɔ skul so ɔgya seɛ ana wotoɔ saa ɛti busa wo sɛ ɛti sɛ wonya the year biafa sɛ bia 50 years a wobɛyɛ dɛn ahoɔden no so asa ahoɔden no asa ɛno na yɛde wokɔto woa na ɔbaa no wobɛsu ɔgya hɔ wɔsɛmabrɛ wabusuafoɔ ntoa so yɛnya no kɔ abusuafie sɛ kinkrai ɛda no a yɛmo akɔdam no gate kora na no yes gate no asɛe ɛhɔ basaa so ɔte aseɛ ane abobɔ wo ntadeɛ gu ɛfie wura soamem ɛna si kɔna ɔtokurom hɔ ɛno na wode wo tiɛ dɛ bɛyi praise God amen ɛno yɛfrɛ no mekɔɔyɛ a masamaba nkɔbɛsie baage no din no no wotie mu mfrɛ wɔfa ase a ɔnye so wo nana ɔnye so wo nua ba na ɔbɛka kyɛ wo sɛ wokɔ asiw yɛ anka abae ɛberɛ a wosii soa no wone ɔyere kwa na enjoy manonyɛ me hɔ na ɔmu twa wada paa wode wonya sika a ɛmu afie ana meyere mikuru na wato abusua to atwe ɛda wobɛyɛ mmera no ɛna bɛyɛ sɛ loko ɛyɛ gyɛ nhyɛnka ɔbadeɛ ni pasɔ bɛ menya mose nwoma di kan ɛti
ti du mienu kika nso e ba ko wacho sai wo se Abraham frɛ ti Abraham frɛ na Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ ti ansana Awurade Yesu Kristo Onyankopɔn ɔbɛka kyerɛ Abraham sɛ ɔmfiri na busua mu nkwa no na Abraham wadi ka yɛ biribi ansa ama na brabɔ Aye. nokora paa gyeme so amen amen obi ba Kristo mu no adwuma wɔyɛ wagyae wagyae hwɛ masa sɛ wɔnwɔni na ɔne wɔnwɔni ammra bɛbrɛ gu wobɛserɛserɛfoɔ Aye. gyeme so amen Amen. fa so bra me nua na Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ sɛ Awurade ka kyerɛ Abraham sa wo deɛ wodeɛ firi w'asase so firi w'asase so wo ne w'abusua wɔne w'abusua a wɔwɔ fie hɔ ɛne wɔn a ka Bible ye wɔ se wo ne w'abusua wɔne w'abusua a wɔwɔ fie yɛ wɔn wɔ wo papa fie na kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so na kɔ asase a mɛkyerɛ no so sane teɛ kɔ verse ma 2 yes na mɛyɛ wɔman kɛseɛ na me Onyankopɔn mɛyɛ ɔman kɛseɛ na mahyira wo na mɛhyira wo na ma wo din aso na mɛma wo din so ayɛ kɛseɛ wɔ wiase na woayɛ nhyira na wɔyɛ nhyira na mɛhyira wo na mɛhyira wo mɛhyira wɔn a wɔhyira wo na wɔn a wɔdome wɔ no na wɔn a wɔdome wɔn nso mɛdome wɔn keka wɔboro verse ma 4 yes na Abraham kɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ no no na Abraham kɔɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ no no na Lot ka ne ho Lot ka ne ho na Abraham firi Haran no na ɛberɛ a Abraham ɛfiri Haram no ne wadi mfeɛ 75 na wɔnya 75 years sane teɛ kɔ na Abraham faa ne yere Sarai enti Abraham ɔkɔ no na ɔwɔ yere nti ne yere Sara ɔfaa no kɔe ɛne ne nuaba Lot ɛne ne duabɔ Lot ɛne wɔn ahodeɛ ɛne wɔnom deɛ ahodeɛ ɛne wɔnom deɛ ahodeɛ praise God amen before sɛ Onyankopɔn bɛfrɛ Abraham wɔso na Abraham wɔdeɛ bɛyi ɔwɔ ahodeɛ ahodeɛ nya ne hefa wɔadwuma m Jumam. ɛnyɛ woanya adwuma a wobɛnya ahodeɛ dabi nya awba Kristo m sɛ sɛ wato wɔdwuma nyinaa sawram Aye. ɔdeɛ dɛ obi adwuma a wagya nyinaa ne sɛ difo tufo bi aka kyɛ ne sɛ n'adwuma mu hɔ no sasa abɔnsam te hɔ Aye. Jabana ko bio. ai Ehu. ai sasa abɔnsam te hɔ ae nti adwuma no kɔnkɔ biem Aye. obi de adura bɛhyɛ ɛhyɛ ne tirim sɛ ɔkɔ obiaa sɛ na asɛ biribi hunahuna ae Ko obi te bio. hɔ biribi te hɔ Aye. wurade ɛmfa ba ne nkyɛ Amen. fa so bra me nua verse ma 5 yes na Abraham faa ne yere Sarai nti Abraham fa ne yere Sara ɛne ne nuaba Lot ɛne Lot ɛne wɔn ahodeɛ ɛne wɔnom ahodeɛ yɛ a wɔnya nyinaa yɛ wɔnyɛ nyinaa ɛne akra anya no wɔ Haran ɛne akra a wɔnyɛ no wɔ he Haran halleluya Amen. yansara Abraham Onyankopɔn bɛfrɛ no na Abraham ɛyɛ adwuma Sa. Aye. ɔyɛ makeups ae ɔbɔ mesh ɔbɔ mesh Aye. saa adwuma no nso ɛyɛ adwuma a Onyankopɔn ani nya ho ae ɔtan ɔtae paa ɛti ɔno nso asakra ɔba asɔre Ah. ɛsɛ wobɛndɛn wobɛmena yɛ anaasɛ wobɛmena gyae na da bi ɔbɔ no akɔhoma ɛden wahwɛ wasafo ba no Aye. ɛne ma nyame adwuma yɛ den no ae but saa nneɔma wei nyinaa asɔfoɔ dodoɔ no anwere ho Amo bi ho. yes Aye. ɔmo nwere ho Sa. ɔmo nwene ho koraa sɛ ɔhyɛ aseɛ Aye. ɔbaa ti wɔ nyinaa ɔmaame nte ase ɔmaame ne ɔpapa kora te ase a yɛ onipa bi wɔ no a ne maame ne papa te ase a ɛte sɛ deɛ ɔmawuo mentimi nyae a wobɛkɔ gyam Aye. yes Aye. wu pɛ Jama wokɔ show. gyam wobɛkɔ gyam Aye. nyankopɔn wɔmfa ho ne nea wokeka no o Aye. wɔse bɔtene na ɛbra nyankopɔn wɔmfa ho ne nea wokeka no o Aye. wɔse bɔtene na ɛbra Sane teɛ. ɛne ahoteɛ bra Aye. wo so wobaeɛ no ahoteɛ bra no wontimi mmɔ ae mpena tene na ɛbra no wontimi mmɔ Sa. praise God Amen. nyame asɛm sɛ ɛtwaseɛ fa amanhunu piri mu kɔpii onyankopɔn anim onyankopɔn ahennua no mu hɔ Sa. teɛ wo so amanhunu no baeɛ a wontimi nyina no ntumi nyina osuro saa nka ɔbaadeɛ ni Amen. yɛnkyɛ dɔtwɔkɔ a ɛtoa soɔ no na ofiri hɔ se wɔkɔ Kana asase so ɛtu nti sɛ bible sɛ ɛberɛ a Abraham ɔfiri n'abusua mu no na ɔbi kakra a wɔde astate n'abrabɔ saa ne teɛ ɛberɛ a obɛdi Kristo akyi nso no yes onyankopɔn sɛ hyiraa no saa ne teɛ nti na meka sɛ abrabɔ no ɛyɛ 50-50 o ae woyɛ wei no ayɛ wei woyɛ wei no ayɛ wei Na ɛmu a. yɛka ne mmienu bom saa ne teɛ wode baako pɛ nante a wo ho bɛkyerɛ wo fam baabi saa ne Aye. teɛ
gyeme so amen Amen. ɛti abere a ɔtie nyame asam na ne onyankopɔn nante ɛwɔ tene mu no onyankopɔn sa hyira abraham verse number baabi a ɔkara verse number 14 hwɛ verse 14 ma me Genesis 12:14 kawo ma me verse number 14. yes na Abraham duru Misrim no. enti abraham ɔnamatu tenam saa ayi baabi a ɔkɔɛ no na ɛkɔm aba hɔ ɛna ɔsɛ ɔkɔbɔ no ho adwaa ɛwɔ Misrim Egypt ɛti wɔkɔ no na ɔno ankasa hunu sɛ ne yere ho ɛfɛ a ɛyɛ no nti na anhwɛ a na Misrimfoɔ aku no Aye. yɛtie do atwɛkɔ verse number 14. yes na Abraham duru Misrim no. nti abere a ɔtoro Misrim no Misrimfoɔ hunu ne yere. Misrimfoɔ no nyinaa hunu Abraham na yere ne ho yɛ fɛ na ne ho sɛ. yɛ fɛ sɛ Hey. hallelujah amen. wɔwɔ obi a kapra ɛni ne bɔtɔ mu a obɛnya ɔbaa ho ɔfɛ aware ne da dabi da Dabi. ensi. hwɛ brother wotɛmi atɛm yie Aye. wɔwɔ sikani bi a ne yere ɛtan da Dabi. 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 Wọ́n fẹ́ fọ́ nkọ́ a. sɛ wowɔ sika a sɛ ɔde aseɛ woware wɔ ba a ɛyɛ wo choice Sa. I'm telling you the secret today brother Ima wo ha yɛwɔ paa sɛ wowɔ sika a Aye. woware wɔ ba a wɔyɛ wo taste Wọ́n yẹ fẹ́. paa. wone sika nti ebia ba de ayɛ no agye sɛ ɔgye tom so wɔhwɛ ɔba yi a sɛ kɛnyɛ ɔnyɛ ɔlae ɛnso Eke ehu paa. So bẹ́ẹ̀ dẹ̀. ahokyerɛ no amfa no saa ɛmfa Aye. hyia ɛmfa wo nsa no adwuma ni agorɔ Sa. korɛ gyeme so amen Amen. yɛnti dɔtwɔkɔ me nya na wɔwo Abraham yere no. nti abere a wɔwono Abraham yere na no ne ho yɛ fɛ sɛ. ɔba no ho ɔfɛ na Farao titire hunu no no. a sɛ wokura adwuma papa ɛyɛ a yɛma sɛ ɔyere ho ɔfɛ paa ah Ne ho fẹ́ sẹ́. ne yere wɔdi mu Ne ho fẹ́ sẹ́. last week aberante mehwɛ ne din na sɛ masa wo nkanyɛ ɔso baani o dabi ɔse mɛdi no atɛnam sɛ menni watɛm ɛyɛ fate na meka wawo yɛ awɛ bɛfufuo so nam ni ɛnkɛnyɛ ofufuo so na bɛtu sika nti ayi Tia. kakra wɔ bɔtɔm ayi kaprɛ wɔ hɔ Kahuhu paa. Ah, kaprɛ wɔ hɔ na wodi sika a woga sɛ obi a na sɛ woti hɔ yi woni kaprɛ sɛ mpɛdeɛ ho ɔfɛ na wo ne mpa wɔ akora bɛtumi atɔ nko ɔbɛyi sɛ wobɛtumi atɔ Ne o size koraa. bia bigger pressure Ubewu kura ntɛ ubewu. ne kala koraa bɛmu ate pressure Aye. ɛno na sɛ wofa fofrɛ no na yɛ kɔ wei a Ayi. o pressure no nam 40,000 Ayi. Sɛ dɔkta mi awo. yes Ayi. sɛ wadwene wo sɛ sɛ obi de bɛnsi abɛfa no Ayi. ayi ayi Akoroma de kɔ. so ebia na obi de bɛnsi abɛfa no Ayi. kɔ Ewu. masa sika wɔ bɔtɔ mu a na sikafo mu kurom ha no wɔn no wɔmfa hwehwe Ah. dabi dabi o wowɔ baa no wokura na bɛbrɛ ho ase Sa. ama no so ɔkyɛ aseɛ na wohia ni ebi mu ɔtaa soɔ Ɛ. ɛne na bɛsi kɔbɔ dwɛ ne maame kora na ne ne yɛ kɔɔ kora a hɔna frɛ no hɔna frɛ no hɔna frɛ no hɔna na ne ne yɛ kɔɔ no ayi Nso di kɔ. masa ma wɔne nko adwuma ho Sa. saa gyeme so amen yɛkyɛ dɔtɔkɔ mu nya verse number 15. yes na Farao titire hunu no no. nti abere a Farao titire huu no no wɔkɔkamfo ne kyerɛ Farao. wɔkamfo Abraham yere kyerɛ Farao na ɔbɛfa wɔba no kɔɔ Farao fie. wɔbɛfa ɔbaa no kɔɔ Farao nkyɛe na ne nti na ne nti wɔyɛ Abraham yie. hallelujah Amen. ɔnsɛ Abraham fɛ nyame asam yes Ayi. na ɔne kristo nanteyɛ no yes onyankopɔn hyira no Ayi. Hyira no. hyira me paa sɛ wohwɛ me na me se wotie mi a me se kristosom akontuo no a wowɔ mu no Aye. sɛ ɔkyɛ aseɛ ɛsɛ sɛ ɛmu anamontuo no nyɛ nsunsuasoɔ wɔ nsa no wɔ adwuma so Aye. ɛnti ɛbinom a moyɛ adwuma a mopo nyame asɛm atoa gu wakyie monsakra ma adwɛn Ayi. na mommrɛ kristo nkyɛe Science yɛ. ne nti na wɔnyɛ adwuma a woyɔ Ayi. ah sɛ nyɛ ne tumi a ka wokora nkana adwuma no wode wosidi kɔɔ no kɛmfa wo dabi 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 wonya adwuma no wie yi a hwɛ nsɛm bi a wokeka Wɔso nsɛm. nhyɛnka ɔbadeɛni Amen. pa adwuma asɔfoɔ na bɔ mpae ma wonya adwuma no mɛboa Ayi. wotwam no sɛ asɔfoɔ bi pirikyi a no ɔwurowuro gas Ayi. Mpa tie. nyaatwomfoɔ binom Ayi. nhyɛnka ɔbadeɛni Amen. toa so no nua verse number 16. yes na ne nti wɔse na Abraham nti wɔyɛ Abraham yie.
Sarah nti ɔyɛ Abraham yie na wonya enwan na ɔnya nwan ne anantwie ɛne anantwie mfurumu ɛne mfurumu ne nkoa. hallelujah Amen. yɛni bɛbu hɔ no mu a nhyira du hɔ no mu akyi nokorɛ paa nhyira wɔ mu paa yes ɛno nti na ɛsɛ sɛ bɛrima biara no before sɛ ɔbɛware no sɛ sɛ ɔbɔ mpa yie o bɔ mpa yie ae wakɔfa sɛ ɔbɔ mpa yie a ɔfa gyataburu a yɛfrɛ no fa hia kɔbɔ hia so Chan to chan. wo mu nneɛma mu ɔden nipa nso akɔfaa no nso sɛ ɔno so ne fie so nyɛ kaskala to kaskala ada ne kaskenkɛn ɛti sɛ ɛdu a ɔreɛ so na wopɛ ware a nyabotrɛ bɔ mpa yie paa na onyankopɔn kyerɛ ɔmfe mpadeɛ saa ne teɛ yɛnipa bi hɔ no ma ne ho wɔ siadeɛ saa wo ne nante a animonyam a onyankopɔn ama no ne bia saa ae wɔse Sara nti ɔyɛreɛ bae wɔyɛ Abraham yie ɔyɛ Abraham yie na wonya enwan wɔnya nwan ne anantwie ɛne anantwie mfurumu mfurumu ne nkoa ɛne nkoa ne mfena ɛne mfra mfurumu bedeɛ mfurumu bedeɛ ne yoma. bɔnsɛm kɛsɛ bɛ onyankopɔn ma me Hallelujah. Wasam. hyia sɛ wodi Kristo akyi a Yes. wo nsa no adwuma ɔhyira so Aye. sɛ wodi n'akyi a ɔhyira wo nsa no adwuma so saa ne teɛ gyeme sɛ amen Amen. ɔwo sɛ ɔsɛ Abraham ɔhyira no ae ɔhyira no paa enti ɛnneɛma a onyankopɔn de hyira Abraham yes ɛfa Farao so ɛde ma no nyinaa no ɔn sɛ wodi kae Genesis no 12 no wode mɛnka hɔ wode kae Aye. ɔsɛ na ɔsɛ na Abraham ɔnwan ae ne wɔnwan ɔwɔ nantwie ne mfurumu ne na ɔwɔ ahodeɛ Saa. enti Misrim hene ɛne ne mpanimfoɔ tena ase yes na Abraham ɛne ne yere ɛnya a wɔn anim adom no ae ɛnam sɛ na owura akuraa no deɛ akuraa ne yɛmfa ma no ɛdeɛ ne yɛbɛtumi ayɛ de aboa no odi nyame akyi no na favor no ɛsa bɛka ho Sa. ɔsɛ deɛ akuraa ne yɛnyɛ ma no ana mpanimfoɔ no ɛwɔ nana nkyɛn na ɔsɛ wo nana owura no wɔyɛ nnwan ne mfunumu ne adeade Sa. wɔba Misrim no Aye. ɔbobɔɔ wokan ɛwɔ so hɔ no ma wɔkan ɔbobɔɔ ebuo ɛde maa ne mmoa no dedam ae ae nokorɛ sɛ ɔte aseɛ Saa. ɛti nana sɛ yɛbɛpɛ biribi ama no deɛ a ɛne nnwan no ɔyɛ bi dada Aye. nti ɛne yɛmfa bi ma no na wɔmɔwo a na wɔde akɔbɔ ne ho bra saa ne teɛ sɛ ɔte aseɛ Aye. sɛsei wɔbɔ mpae sɛ nyankopɔn nhyira Aye. adwuma bɛ na wɔyɛ ama ɔde nhyira no afa so aba Aba. ɔmpɛ berɛ Pebre abo. yima wo sɛ de issue no site Aye. brother Joe ɔwo sɛ de issue no site Ese nimpa. wo sɛ nyankopɔn nhyira adwuma bae ana wɔyɛ a Wode be shira wo. onyankopɔn fa mu ahyira wo Aye. nyankopɔn bɛhyira wo bia wɔde fa biribi so o ae ɔde fa ɛno yas ɛti na mese ebia wɔsua no wɔkɔ asɔre asɔfoɔ ne adiifoɔ aka nkɔmhyɛ bi ato abrɛ wo so sɛ wo woyɛ sikani ae nkɔmhyɛ no baa no nyɛ sɛ woda sɔre yɛ ana dua bi sika dua bi abɛsi wo dam hɔ Na wotete. na tete sika firi so dabi ɛnte saa wɔde bɛfa adwuma m saa ne teɛ berɛ ne nya wɔde bɛfa biribim Sa se. berɛ onipadua mu yes na deɛ wɔde bɛfa soa no wɔn wo mmerɛ saa aha wo mmerɛ saa ɔnsa Adam ɛwɔ edi ntom na ɔmmerɛ o Aye. wɔyɛ asoɔden na onyankopɔn pa no wɔ so wɔne mfifiri wobɛsa yes ɛti na adwuma a Adam ɛyɛ no edi ntom na ɛnyɛ berɛ adwuma dabi dabi sɛ wokɔ afuom na afuo akura ase wonim adanko mmerɛk adanko mmerɛk ansa mmerɛ wodɔ no akɔto saa awura no bi a Uhua se. wohuaa uhugya kɔ awia bɔ koraa na da so hu uhugya kɔ hallelujah saa na abrabɔ no ɛte saa ne teɛ Oba Joyce ɔsɛ I'm watching you live from Ireland sɛ Iceland o sɛ Ireland God bless you tieni o saa na mepakyɛw adwuma a yɛyɛ no ɛte saa sɛ woma Kristo a ɔma wo nsa no adwuma saa ne teɛ ho nkyerɛw Sa se. ho nkyerɛ wo so ɔgya sɛ Aye. ɛno na wotumi nya contract Sa se. sɛ wɔadwuma a woyɛ ɛbom a Nezi. nipa no wɔtɔ no sɛ n'adwuma no yɛ wokɔhwɛ ano asɛ sɛ n'adwuma bi deɛ sɛ nyɛ adwuma biaa
ɔno nim sɛ biara wode bɛyɛ sɛ bosome ne bɛyɛ ɛso no de na awɔtwe ayɛ na yɛ easy hallelujah amen sɛ me nua yima ɛti wɔ ɔyɛ mason contractor hallelujah amen na ɔyɛ adwuma no a adwuma a wobu ne sɛ ɛyɛ dendenden no na ɛyɛ simple ama no God will bless you sɛ asɛm ne ye ɛti wɔ se ɔma Abraham ɛnwoma bebree saa ana ɔmo de gyaa Abraham kwae Sanity. sɛ woyɛ driver ni na wotwi kaa yes mepakyɛw obi ntimi nhwɛ kaa na wotwa no so ntɔ kaa no bi nkyɛw Aye. They always Super. play wɔn na wɔyɛ driver ni a wotwi kaa obi hyia no ɔso ɔbɛboa no na wakyerɛ no sɛ mewɔ kyesere ne hama mepɛ sɛ mede ma wo ɔde bɛma dabi kaa na abi no ɔbɛpa ma wo saa ne teɛ woni license ano apɛ bi ama Sanity. praise God Amen. deɛ ɔyɛ carpenter ni wɔhyia boafoɔ a ɛnyɛ ho tu so ne adeade ɛne carpenter ho nneɛma na wɔbɛpa ma no Sanity. adwuma na wɔyɛ ɛno ne wɔbɛfa mu di aboa wɔ saa ne teɛ na wɔanya sika gyeme so amen amen yɛte dɔtɔkɔ a verse ma 17 yes na Abraham yere Sara ho asɛm nti yes Awurade de wɔhaw kɛseɛ bɛhaa Farao ne ne fie fa no susi wɔ ma me yɛnhwɛ Isaac ɔno nso ɛnhyira a ɔnya wɔ n'abrabɔ mu nyinaa no yɛnhwɛ anamo a ɔtuiɛ Genesis chapter 27 verse number 26 ɛyɛ True Church International Kumasi Sokoba Wood Village evangelism team ni nyina wɔ ha ɛna nwumire squad no wɔ ha paa asɛnkbakafoɔ ne adwumafoɔ ɛwɔ ha no nya asɛnketewa ɛna nwumire yɛ watch night ukuara bi aso ɛyɛ mpabɔ memenda ne ɛyɛ asɔre gyeme so amen dwumadi a yɛdie yi de bia ɛbɔ Ghana time 8 PM yɛwɔ live no so Sanity. ɛde nyame asɛm ba tie bi na bɛyɛ nhyira amen Ha. Mose kuma di kan. yes Eti ayɛ aduonu nson. Kenkan so ayɛ aduonu nsia. yɛnkɔ Na n'agya Isaac ka kyerɛ no sɛ, Isaac ɛka kyerɛ Jacob sa twepere me twipene me na bɛfem ano ɛ. wɔn hɔ nom na papa no ɛka kyerɛ ne papa ni Esau sɛ ɔnyɛ aduane ma ne ni no ɔnhyira no Aye. ɛno akɛkɛ ɛno ahu ana ɛtɛn ne yɛ saa ɛna nhyira no ɛho no montuo no kɔdi Jacob nkyɛn nti Jacob ayɛ ɛho adwuma nyinaa wie ɔkɔgye nhyira no yɛntie de ɔkan kɔ Isaac ka kyerɛ no sɛ, nti Isaac ka kyerɛ Jacob sɛ twepere me na bɛfem ano ɛ me ba. twipere me na bɛfem ano me ba Na ɔtwepere na ɔtwe piri na ɔfe n'ano. na ɔfei n'ano Na ohia n'ataadeɛ mu hwɛ tie. na ohyia aberanteɛ no ataadeɛ mu hwɛ tie Na wɔhyiraa no sɛ, ɛna ɔhyira ne sɛ hwɛ, sɛ me ba wo hya. ne ba wo hyɛ Ɛte sɛ afuo Awurade ahyira so a. ɔte sɛ afuo a ɛdeɛ bae Awurade ahyira so a. hallelujah Amen. ti adwuma a onyankopɔn dii ka hyira so ma nnipa ɛyɛ kuayɔ saa ne teɛ Yɛtoto kuayɔ asawram. yes wokɔ America ɛne advanced countries no a ɛyɛ kuadwuma o saa ne teɛ ana ɔmu deɛ develop Aye. wokɔ no sɛ kwasi buroni ɛdɔ makofuo a ɛnya asɛ nketewa Se kakraka. wokɔ no kwasi buroni ɛdɔ cabbagefuo a ɛnya asɛ nketewa Aye. ɛsua bibire mu ha Ghana ha hwɛ Ghana nsase a ɛyɛ rich Sasupase. a onyankopɔn de amae nhyɛnka ɔbadeɛri Amen. wode kan Deuteronomy chapter 8 verse number 7 hwɛ asɛm wɔ ma me yɛka nsase a saade a sɛ ɔkyase a ɛyɛ so mma ɛwɔ wiase a Ghana asase ɛka ho nanso ɛsiane sɛ yɛbɛyimfoɔ binom ampo nyame asam na Kristo nyansaa abɔ binom nti no ama na nkyirim a ɔman Ghana bra ne yɛbrɛ Aye. sɛsɛi ɛka mu yei ɛka obi so kɔdubere a ɛna teboro no nanso ɛnɛ Ghana ɛmaboro nyinaa so kɔduburu nanso tea na ɛtobereɛ gyeme so amen kama me Deuteronomy chapter 8 verse number 7. yes Na Awurade wo Nyankopɔn wɔsɛ awurade wo nyankopɔn de wo kɔ asase pa so. wɔde Ghanafoɔ aba asase papa so ha Asase a wɔ nsubɔntene. asase a ɛso wɔ deɛ bae Nsubɔntene. hallelujah Amen. mebakyɛ word vote ana ha
ebi wa Blackwater ɛna Omi da. River Ankobra ɛna Ɛda. River Ofe ɛna Ɛda. River Oti ɛna Ɛda. Otwere bɔ se wɔ de Ghana asase area bai Asa nsa. adia baabi a ɛyɛ papa nsubɔnten ɛne nsuo ni wa ɛne nsuo ni wa ne ɔtareɛ ɛne atadeɛ yɛ efifiri hallelujah amen yɛne lɛgo somtwɛ yɛwɔ bi paa wɔsɛ atadeɛ ɛne deɛ bai a efifiri mmɔnhwa yɛ ɛfifiri mmɔnhwɛm ne mmepɔ mu sene a ɔman Ghana fɔ mpanyinfoɔ mepamkyɛw montie me ye abere a Onyankopɔn deɛ bɛtera asase wɔ asu no wɔde ka siesie asase ne dada saneɛ adeɛ biara a ɛma ɔman yɛyɛ biara no wama ɔman Ghana bi wɔde akyɛ yɛ kwa nyansa wama yɛ bi ebi wɔ paa atuwo akyɛ wama yɛ bi wɔn ayɛ bi paa so ɔte aseɛ Saa. ɛrisɛ nka ɛmu nipa ɛde akoma papa ɛne adwene papa ɛtenam ɛne ɛde abɔ berɛ a kanyɛ ne sɛ ɛnɛ yɛtumi kɔ abɔhyɛbɔ ɛwɔ amama so ayi sɛ sɛ ɔman Ghana yɛaboro bo sɛ borɔborɔborɔborɔ ma ɛka bɛda hɔ no akoro a wɔda yɛfiri nkɔ bɛtumi atua over bɛsɛ $5 billion ayi ɛka paa ɛda ɔman no tiri so no no nyɛ easy nsa akɔ yɛ ɔyɛ nkyɛni Ayi. wade fa ka na bɔ ne nkyɛ Amen. yɛba no mpanimfoɔ binom temamufoɔ binom momma yɛ nsatire a yɛatwɛn Ayi. na pɛ sɛ menkumnya ɛne bɔne no dɔso Adɔso no do. hwɛ Ghana asase Ah. hwɛ anwuma a Onyankopɔn de adua so amaɛ Nima fa. na sɛntim fa nyɛ bi papa bia Ah. ɔma no hyɛ na asi apini Ah. mmerantia no baba wɔ abrɛ Ayi. ɔkɔ sukuu wie mpo a ɔnya adwuma nyɛ na deɛ ɔwu adwuma mu so a ne yɛsa yi no adi ne wabɛtena fie ayi Ah, ebusuafoɔ anim yɛyi no adi ne wabɛtena fie Ah. na obi te office light bill water bill ɛno na tua Sabi. mɔborɔfoɔ sika ane yɛsare hwɛ wɔ no Ayi. adwuma a mobɛtumi akirati ama atemanufoɔ anyɛ biayɔ no monyɔ Ah. Oye. die moyɛ sika a na mdeɛ mobiabie banks ɛne yɛka sɛ accounts ɛwɔ nkurɔfoɔ maa so ayi mo mma ɛne mowɔ fa aseɛ ɛne kɔ skul papa Ah. aduane papa ɛna modie Sa. korɛ moyɛre a motwa pen ticket na mokɔ bi ma so akɔsa ho yadeɛ Ah. twɛdeɛ mpa bɛba Ayi. nhyɛnke wɔbaadeɛ ni Amen. toa so bra verse number 8 wɔkyɛ sae asase a yio ne atokoɔ asase a wio ne atokoɔ ne bobe ɛne bobe ne borɔdoma praise God Amen. patɔ ha atokoɔ ni ha Ebi wɔ ha. ayuo ni ha Ebi wɔ ha. bɛpatɔ yɛne ayuo koko Ebi wɔ ha. yɛne atokoɔ koko Ebi wɔ ha. praise God Amen. asase a ayuo ne atokoɔ wɔ so yɛtɛ so adi hia dabi Ghana fɔ mpanimfoɔ Wosɔ. ebinom mɔnsakyerɛ mo adwen paa ahemfo a motete nkonnwa kɛseɛ ne nketewa so Ah. ebinom mɔnsakyerɛ mo adwen Sa. na moma ɔmanfoɔ dadere ne wɔ mo hi a ɛyi obi Sa. mo nso moyɛ nipa ɛte sɛ wɔn mo a Ayi. nhyɛnka ɔbaadeɛ ni Amen. toa so bra wo nua asase a yio ne atokoɔ asase a yɛ ne atokoɔ ne bobe ɛne bobe ne borɔdoma brodoma ne atoa ɛne atoa ɛwɔ soɔ halleluya amen atoa di a nyɛ bi na si yɛasɔ da wɔ ha Ya. Edi bi kɔ na tia no. atoa di a nsia Ebi sia. kyerɛ yɛ mebaa bia no asoɔ metidi saa meti saa ne mada nyankopɔn ase Ah. ɛyɛ nhyira dua o Sa. ɛso a yɛ a mu ni Ah. Ibi a kɔ twa se onu re. ai Ah. ɛyɛ suɔ sa ne nsuɔ kwa Ah. soɔkɔ asan nyɛ baabi a ɛsi sɛ prayer center Ah. brade Ngosra nko a. hwia wɔse asase a ɛyɛ bai ɛwu dua ne atoa ayi ɛwɔ soɔ kɔ kentampɔ kɔhɛ wɔ nsase kentampɔ nsase ayi ɛne yɛka ne sɛ ayi takyiman ɛne ne mpatamuɔ ɛhɛ kɔnkora nsa sase deda woyɛ ntam Yantam. asase mu hɔ nom a wohwɛ nature no a ɛhia ma cashew nokorɛ paa cashew nkora nsa area hɔ ayi ayi wɔma asase no cashew ayi nokorɛ baabi hɔ nso a ɛhia ma nkateɛ saa so ɔte aseɛ Nkateɛ. ɛno wokɔ na wofe regional ɛhɔ hɔ nyina asase no nyɛ yɛ savana Ayi. teɛ gyeme so amen Amen. ɛti wɔ mu dua nkateɛ no so ɔte aseɛ na afei ɔmu sɛ dua ɛmo saa
na yɛ de afɔ mfidiam ne yɛ process so just na yɛ de go for future use ɛna abrabɔ ba na bu na sai na togu ankaba yɛ ni kura bɛ fɔ so preserve na sai na togu watamilo bɛ bu so na yɛ turu na togu could do the same thing body the same thing na get of one for saa university no amasisi a age kroma so aba so a ye mane ye wo fa se ntua sikakasia eliko school no emfa so we na wo so ko wi na ba fie emfa so bai na wo so o ma Ghana say o food and agriculture ne wa it means oda sa duma ko na no e de ba je na wo ya e de bo ye nua ni die ho bai ɛno nso na ɛku yɛ yi dede ade na woyɛ woso wakɔ school wɔbɔ phd lewa woyɛ ɔbɛmfoɔ ane yɛde yɛne anidie wo nsɛnsɛm nyinaa hyɛ wɔ nsa ɛdɛ na woyɛ ɛde abɔ aduanidie ho ba wɔte wɔkwa ɛna obi asɔre a no wabie company bi food ho ahwan ɛbɛwi asɛ na poison wurade bɔba ne nkya ɛdɛ ne yɛtiri ɛnkyɛ China ni aduro atum sɛ ɛno na yɛmfa no yɛmfu abramu nim sɛ saa ehuro ɛsɛe asase paa na motumi ama kwae na ɔman no ɛmu nipa ɛde yɛmfuo yɛde yɛmfuo atumi kɔyɛ bayerefuo nyinaa ɛna woma bayere a bankyɛkyɛ no ɛkyɛne sɛ yɛde wɔ mepakyɛ baye fufuo di ɛmoa no aho no adeɛ kye soɔ pona ɛno a ɛnya afaseɛ ɛno nso a ɛnyɛ sum ne ɛhyɛn ɛna no nso a ɛnyɛ dabekɔ wonti tesi biaa ɛnyadoɔ nyinaa fertilizer ntos kyɛmbɛlia sɔkya sɛ saa brɛbɔ wɔ nyina ntoɔma Ghana mu ntoɔma no bɛɛye dabi yɛtihiam saa mumuyɛfoɔ asefoɔ modɔpa ne kyɛn papa tosum Shanko wa yeri. Kambaria na okanama. Genesis chapter 27. Yes. Verse number 26. Kwa. Na Isaac katria no say. Isaac katria ne ba Jacob sai. Twepem na be fema no e me. Na be fema no e ba. Na twepem be fe na no. Be fe na no. No hia na tade mu hwatie. So hia na tade mu hwatie. Na o sira mo say. O sira no sai. Sir. Me ba wo hwate say. Me ba mu hwate sai. Afu awade asira so. Afu awade nyankopon hira so. Onyankopon ma wo soro bosuo. Afu onyankopon ahira so. Erisanka yɛde abrabɔ papa ɛna esi wɔ bɔbrɛ yi a na kota so kura no obi timi aburo bi timi ɛtɔ hɔ na afifi na bɔ esi kota so yes esi pa ise ma charge a wɔtena gyina me yɛ no hit ɛwɔ tim sɛ wɔkɔda atiafa so hit atiafa so gyinam hallelujah yɛ pirikye wiasa kɔ wɔtena edu fere bi abanyama mpae Turu Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village Osofo Odifo Jacobechi Odi na dwuma fo ne mpere ha yebo Kristo nim Jameso amen Asobra minia verse number 28 Onyankopon ma wo soro bosuo Onyankopon ma wo soro bosuo ani asaso srade no bi ani asase mu srade ne aburo ensa pi Jameso amen wo enhira ne papa de ma ne ba enhira no pa yes yam wo life no so hemi umu pelu mu akora ka ba akwa no akam yensa kate na mrantia ni nipa bi aba ya no chabe ni nyina ka me ne nipa nye no no me di achi umu pelu mu akora mu sofo sa fa pani nya hwe yes wo ya sa onhira be siwachi sa so sham na wadi a na afutu sem no nya adibuo won sa na Kristo entumi tutu anamo nsiye Jameso amen verse number 29 Abraham yakoro we kwa aman somo na nkrofo nkoto enti wode sa ehyansem we nyina kyere Jacob enhyira ne bam yes nyagopo hyiran enti wo hyira no wie no ana okoye adwuma onso okọ ne wofa Laban nche okọ Laban nche no okoye ayo enwan ko to ni nwan ye no so yes okoye enwan
ɛma ɔne ne wɔfa no kɔ terms sɛ mmoa no wei wo deɛ ɛyɛ nsensan a colours wɔ mu a wesime dea ɛna onyankopɔn di aberanteɛ n'akyi ɛsɛ nhyira nsɛm a papa no kato na abrabɔ so ntim adeɛ bi a Jacob de ne nsa ɛsɔ mu bia ɛyɛye ɛti wɔ hɔ a ɛyɛ ma nipa nka nhyira nsɛm to abrabɔ so n'ani wakyi yes ɔkɔyi obi adwuma a ɛda no ɔpɛ so ɔbu ne sitire estimate no say bam so sɛ okoye hwehwɛm no hunu sɛ wabu no pɛ ɔbɛbɔ dua saa akɔpem berɛ wu abranteɛ bɛbrɛ nti adeɛ wei paa ne boe sɛ no nti abranteɛ yi watumi abu nsaa no ɛbɛdi wakyi saa nti obia no ne bɛhyia wɔ abrabɔ mu biaa no sɛ wohwɛ me TikTok sɛ wohwɛ me Facebook sɛ wohwɛ me YouTube de nokorɛ nti aberɛ a wɔkɔyɛ adwuma na ɔnya sika no ɔbaa so wɔba bɛhyia ɛyɛ n'abusuafoɔ chapter 27 chapter 32 verse number 9 hwɛ asɛm ketewa bi wɔ hɔ ɛma me 33 anaa 17 yes na ɛsɛ ɔkaa sɛ